to us baby last week you drew you know you better to us free ho na yahwe baby and enso nyankopon di bedru it be pacho uti program I find healing the church crusade asafo no ayre said de wo hyene nso say team na eda program ne so no eno ho adwuma na ye ba be ye was some programs bebre ho na say preachers bebre ho obu okrompo na obetime aka team ose me kasafa asemwe ho enso be hwekrampo na asem na ankasa krampo no wantimi anso danya ho adwuma yi enti ye make sure say team na eda program ne so afa ne healing the church crusade no e betimi ye ho adwuma yi pa okay enti last week yes asie for the first time I bought some air last week and then the second time so enti obi anhye program ne team so healing the church crusade first number media ba ko be so and I'm a breaky kakra so nkrofo te se mabaha no kire se hey omo ho de omo nye enti the wounded lion na o te me nka wo one media be so na ye ne aba be piano me na me nkrofo te se me ka so so for naba so for naba sa no frame so for na okay enti ma ye mompaye na yentoa ene dwumadi ene so na ba bia last week ye this year na enye de yentoa so enti say Mike wa obebompaye amia se ne dwumadi na se asafo erade ye da wasese enenso ayewo pe na wama kwan se yemfa wasempa emre wo ma yempa ibon se obema wasem abatumi ne ahoden so ijai wakoa ode asemi ba ehye wonsa nyansa eni nimde obeboa no na asem no ana wasem na eba no etimide fa hodie abre wo ma erade ye de etiefo ana akra nyina nso a eti asemi ehye wonsa yempa ibon se obeboa won no wasiesie won akoma ne wa adwen no watimi age asemi ama asem no abeye won adehye yeda wase se enenso watie e wodobe Jesus Christ dimunti amen amen great yeda nyanko passe last week no you start a question bi na ye ka ho asem ebisa say why the more we are increasing the more we are failing adenti na ye doso no ana say ye doro ni yedi hamo eno ni asema na yeguso ye ka ho asem why the more we are increasing the more we are failing adenti na ye doro ni yedi hamo adenti na Christianity ebra ya doso pa wo iwiase nyina oba Africa Ghana almost 70% the population no religiously no Christians into Drew Ghana there be a bedru bia ohu bebo sakese this multi TV decoder ya ba die 80% ni nyina ye a Christophonia asore ne dia enti utemi hu se ba bia Christianity ya fa ba bia ona mabonten posters akese ona mabonten ohu se nkrofo bia hyehye mfidie gina bonten omo mo kansempa ba bia wona bia ohu se ase ene ma fa gospel no ho anase nyankopon ho e wo society ne mu so dan so adentina ebra ye hu ne ma eye nyankopon asem ba bia na afei na utim hu se ne ma agensem proye efi kankan adwaman se niema etan kire se o ka se obobo niema ekoso church ne so abeje wonsam ya hwe ase awura sumo to the sense se adwaman mo nya bone biem adwaman mo nya bone biem ababa wa nam no wabo adaja anya bone biem nipa bo adaja to the sense this time ya ababa wa kora no wa wale ya ese se obo adaja ese se o hyentade e be kyekyere ese se o hyentade a wona mabonte a be ma bi ho ane kon bedo no waje o number edi ebentia nipa bo adaja na se nakedness na baba ye normal but some microphone mo bo naked wa bonte ni ade ni nyina so obi akwa asole ti egusu bisa question say why the more we are increasing the more we are failing adentini ye bo nyankopon di oba bia no afede ne ma agensem ayasem kese pa na eno na de bia no me ka kire wo say nipa bebre wo ensem ene ntiase ene anu yie bebre de ma
sa asem kese we aha enti eye question na eso adenti na yaduru ba bi yaduru se asori adenti na asofo suangoma bin pa nya nimde ache abribi aba besenko adenti na this time no ho the resources ana say eniema ye di sua nyankopon asem the learning materials about the church and the gospel and the Bible no eniema ye di sua nyankopon asem nyina aye very very common aye so available baby abeduru bia eniema ye di sua de fa nyankopon asem ho ye bebre asofo timi asua ngoma kora mpa ba bebo most very reverend doctor professor na tell say asofo bi kora mpo title so che nyankopon de because o nyankopon title e very reverend. Psalm 111 verse 9 or say he commanded covenant for his people, holy and reverend is his name. So ye ka say reverend a nyankopon din. Well mentia say onipa de sani so akwakofa na onipa de sani na wakofa so ye reverend ankasa no ono the title no krampo no tumu say wa upgrade no because nyankopon ni most nyankopon ne right but also will be the most reverend, very reverend. Dear who crampo a odwene ho a wonte ase ye obi the his grace, his lordship, his eminence. Now adenti ne yetimi asua ngoma nya title cross so che nyankopon de but o pebere so a Christopher egu asase so omoye nsolema no Bible mo matimi abon pa dodo na church members no o pebere ni pa bon pa Bible mo ya bere we so o pebere ni pa ni atenka ne akono mfama adesua ya bere we so enso ya bere we so na wutimu zenka ne ma adesua de na ise wo komo adenti na ye doro ni ye di hwamo na ye di nkogu asole ni ntimi nji ni pankwa because asole ni ntimi nji ni pankwa mpeze me kire sei tie o kwa asole no sana wo ye dwamanfo a ba 10 years time na da so ye dwamanfo o kwa asole no na won ta de hyenya asole ni ntimi transform your life say me kwa asole na menta de hye enye by 5 years time menta de chasesa de na kuma ha na wo ye ya no abodua de na kuma ha na wo ye ya no de abom pipe no on kwa asole ma asole ni ntimi make impact bia wa no say esen asole ni nti say de me na me peduabo me na mabrabo nye no say de magyan tie na we upe chinchi say bia wo kọ akonfo ne abosom ho na say no si Kristo som nti wagya ya ogya no nso a wakosofo wo ye konfo asofo bebre ye akonfo asofo bebre ye antichrist tie osofo bi obekọ ne nten a the first question obebisa eye consultation fee or ye konfo even tete akonfo krampo no na omonte sa enei na akonfo bi strategy sika konfo bi o powerful bi tete akonfo no okọ ne nso obeka kiro se ko eya no aba beda ase enti even tete akonfo kra no mo nchaje enti a Christopher bebre ekọ asofo a omo ye antichrist ene akonfo ho okotokosua no akotonkuto no akoto baifo nkun first anu onya maso no ochinchini waba soli mfie bebre da so chinchini. Why the more we are increasing, the more we are failing? And then Joel chapter 2 verse 28 will say that and it shall come to pass in the last days I will pour my spirit upon all flesh. Was see a beba say ne die chile me hwe me ho magu na nyina so na beba say nani mo no mrante ne mo aba be ho ni so ade ho asenkom tie ne yo enti utimi hu say generation way the youth of this end time no they are promised careers. Omo ya bosema omo ya potential prophets and prophetess adom bi sinsen wiem a esesen ketimi hwegu sa mabunu we so efiri se watwere se ebeba se na edi ekire ne mehwe me honhom na guhunam nyina so mrantie ne maba be ho ne so ade ho asenkom ekoba ne sei ena sa mrantie no a esesen kom ho ne so ade ho asenkom na omo gyina ma ahema na wie berem no sese ne efro mo the Satan movement, the beam movement, the Sarkodia movement. Na samrante ne maba we nyina ade ayo mo target e na brante ti radio ho na o ti radio ho ade o pese o de na so te aye edura wono mo obetimi no ba da akọ akiri edura sabi wunya bia ebetimi ama oba ma ye kese
Ona mabonten so a eduru a uhu a eto sintidua eduru a uhu a ekire se oma we Nyankopɔn tim eduru a uhu a ekire se kroma no tutu bra ne akohwebra eye normal say no ni sisi abonten ona madum kejetia the capital city of this land no uduru ba bia nkro na bontene ubon so oba ne to kese Bema ni bema gina so sendro ni sisi abonten etwa wani ase e wo the city of this country, the big cities no, the big cities of this country no ona man hu sendro we nyina e die bentia say no ade aba be ye nipa target now e ye dwaman is apart from a dwaman no. Listen to me, ababa wasi so now na say onya 16 to 28 to 30 Kira say adwe ba ko pene oni tirim sa wa dress na wakeka nani na wasisa no ho serepe na wati ase abonten we hu na no wafre no we hu na no wagere number edura nwumere na se oda na se otie course a obeka so ye adwuma MTN office kira say ko waiting we gina so na we gina so we frɛ na we frɛ kira say nya sam kituo mrante ni mabawa we ufra utie nkomodi so nya bibi adwaman ko a Jamai wants some go on. And he says, you know, apart from a Jamai, there is no news in this country. There is no news in the society. Fornication has become the talk of the town. To the sense, some media be crumpa, a dray, na programmer, onipa deseniye, na sabe adia na nanomoka, no mokan sabe in previous, amuka no mu fran and tomano. Hey. And we are getting a body pain, and we pay our nabacco, and we do 3 reform, and we are day, and what Tessa Wadian, Star Ben Waya, Sabe, and Quasiasem we, you can boom, one thing. A dear Bentia, sex has become norm in the society. Now, some crop for no more host program, and no more co program, and no more test program as in Nano, they claim so me a Christopher. My question is, why the more we are increasing, the more we are failing? Adentina, and then Solia Dawson, Nabonia Jinsem. Adentina says, our society is a Winnisika Untim in Quasole. My brantia Baku Craft and the Bonyo. Kofi Kenata and Metiana Raho Papa. Se obi anke beka so a secular boy ese senka asofo mum na kye no na mo kye ne trase na mo tu ne fo no we dey sa secular boy ne mum na e boy nyuma bi sa asofo se enti onyamezon pa na mo de so ya sofu egwasa susu 90% ye focus na ye money and ampani ampa woni sika wontemi nkwa asole as agro. The question is, why the more we are increasing, the more we are failing? Adentina church ntimi transforming ni pamfre dwama mu biem. Adentina church ntimi transforming ni pamfre nta de saba mo. Adentina church ntimi ni pankwa biem. Adentina church ni magu ase wa bonten. Last week me catch it me say okọ social media on. This time so be a program no person hate here man attack church no anasa man nka so for ho asem program ni betu America ti say enzuo e de bentia oba church ni mu a sabe nkwase asem ni jeme no aye say pacha all over the place. Ana mi guso a mi bisa question say identity ya duru ha utie mi program na utie sisi na efe no healing the church crusade asafo no ayaresada wubo asole no yale asole no eyare ye minim se wonim se eyare. But there is a big problem in a church. There is a serious issue that needs to be talked about, or it should be treated. We should treat that issue. Asem kese bi ko so asole nim se ha a Christopher ni asofo mutie mi nim se the church is seriously sick. Asole ni eyale yajitum. But baby ehu en mobone say we don't know the actual sickness or disease of the church. Yen say den hu ye. Na baby I am hu ni say enkrofo si omunim Christianity yale no. Enkrofo ni asofo bebre si Christianity yale ni nyina ase nyina ne say
eniyama ekoso wiase nyina no bone capture wiase adwama capture wiase atradifo capture wiase adwamanti marante wu ntantantantantem adwamanti emaba wani manima guase. Sometimes your program wona wutia utimu say listen asem wey ne solution anase nia nanka betimi avoid nipa we mane nkosa problem ya de ketua bi o. Media program that's so baby I confused or baby see on what the cronti a bema ne da wie bema na nsa ma biem na begin bema ne krokro no na ene nwanwa ontiase entiase of osusise bibi na akuntia na metime seresa. This is common sense. Oya babawa na se wonim sa de we ya ene na sebe mpraduasa oyale ene so wonim se bema na woda wi a on take you serious biem. Oti asase so na se bema otese wo opese okawa onya abotre wo pese okanipa enya prakopo otimi monitor na enya abotra bra na otonso a o make the target wo ka wia wo no onipa bie no wo waka na mo no watimi akunida wo ka ukura wo ka no wu za na memate omo ba wo nchen a boko sikase no wa begin on spend wo ababa fefe wa sia ofoforo hotebe no wonfa wonko ede no wonto na brebre no nya wura wo mu wia afa ase ne say you who are you ede biem na wo ho ento se mi ho ade kura ha me dabi enye bibia na how your problem is you lack common sense where your 1 + 1 is equal to 2 unim nyansa nche nyankopon no se fa woni padua sie na be mamre fie mra meserew na yense mra nton so ede bentia onipa hofono enti Proverbs chapter 25 verse 7 wasemema ona anya yonku fie ntientia na ho anya na mfono na wantane o nipa hofono nti ababawa oho bafono nti onyankopon nyansabo akwa no onim saade ni nti no eno wo se wo bae ohofono ete saade atrafie na be ma hu no wontempenten kwamre na kyerɛkyerɛ ho kyerɛ no na ka kyerɛ ne sɛ krache o pami akoto ompa so a brafie be hu magya to obafie be hu agya wagya bagye wutirade na wagya semra ato no so e wo bra nkontafo ne nkumafo ene abusua nyina sia enedie ne anim onyankwa so ne ade wase bema ne nsa enti wo akọ no ho se wo firi ba bi na eba na wo ya baba wase se wutie me wutimi kra papa se wo call night na wa fa kire kude na wan kasa wo de body na koto bema bi mpa so one wo da for 3 years a wo so won take you serious jamra wo yale wutie me jamra wo yale bema no da wi a unim nyansa nche nyankopon enti fa wo ne padua ni sie bema ne mbre omra fie mesere edi enti ne so oba fie besere onipa hofono oba hofono wutie me ento de hu sia na papa semra to so a ebeto bre bia wo ne kwa wo ne ba no umienu miensa onipa dia na be dada ma no I'm telling you enti afeto bre bi kwa na honya na kono enti adu sa tam na wo mpa obiem nyankopon makwansa mema nya wale a me ka kyero pre nka mema bebre baba bonten wa ka kyero ba ne se mija ubisa so ay me de wase menya wo hwe nya bibia o ema hofono entiadu sa time na de sese kasama no eye mra wo papa sato so emra na wo papa sato ho a enkontamfo ni kumafo no sa mra na se kasama o enu na bema ni die ama a wontimi treat woni ha enu nenti mane nkasa nkyerɛ anyhow free say obefa wo free baby a na anim onyam wo na wo bo den na sese ade na adomadosi don komi empanifo sen ko kana ma wana chichire ehwe dompe na de dompe krama da na be de dwene no na dompe na hurihuri kwam maba na dompe no krama na to asese na o krama ni to se dompe no sunu obobom wi na dompe ni buafu sentime pa no ayemi say na wo dompe no wo yale anasa wonim nyansa. That is the state of the women today. I'm telling you. Now sani ama we nyina no ana me ko na me de aba ba sisi say sa maba wa ya this time no omumbu omu nipadua na chiche no a me ma ne form sabe fofo no. Why the more we are increasing the more we are failing. Omu nya ye wo magu asole nim ya wo na gu asole
Uncle Methodist and Uncle Pentecost. Uncle Pentecost, no Assemblies of God. Uncle Assemblies of God, no SDA. And so ne, sama power ring, Abrabajins them. A solid no mokono, a soon fast one is saying. Timidi Kazembitrao, Messia solid in Timin Jinkwa. Make Kazembitrao, Messia solid in Timin transforming the pa. Na adentia. The ISM Kesiapa. We need to find a solution. As I say, what the current you do. Now, only baby. Sa some guess here. The nipa baby, ni so for baby, minimum do no. All my some more can say. The entire yadu hane say. Onyankopon asem kom. Onyankopon asem kom say yenu ha. Indira. Me person you ania fast on. Na obi Matthew chapter 24. Na menu mi enu hwa de bi ntentem. Enda mabasa me be ka kire wo say wo kristoni anasa wo osofo bi a wugina pulpit anasa wugina bonten kasa say eniema church ne nemu anasa ba bi eduru ya enu nti Christianity nya akono Christianity nya nkwa na obi abi na no kasa tia church no na spiritually mema na ye mem anase yira na ye yira aya ba be dane enchira ya yira ya daw anu nti mfaso obi eni eso wase senchira ya ne da obehwegu ne ni patiatia so ene ye hwegu adenti ne ye hwegu ye hwegu ya no de enti ye hwegu nkrofo tietia so no obi nkasama mintia ose de enti ye duru ane se eyo nyankopon kom se nyankopon de kae enti amamu ne nyame asem nya no kure nene me pesa me no ka quotation we ne ya ade ne ye bisi ho se sa ensem na fa awie bere ho no na eye kokobo anaza eye apede eye kokobo anaza nyankopon apede onyankopon na aseda abo pase edura awie bere ni mu a me nyankopon me de boni bebe wiase tie me yo program e fan healing the church asofo bebere ni a kristofo bebere nkama mindia wa mo se ba bi eduru sisi a no enye nwanwa boni ni de enye nwanwa adwama ya tiate se enye nwanwa nipo ma ni brade enye nwanwa de entie nipa mpa nyankopon sam na enye nwanwa ubisa sa de enye nwanwa onyankopon kan enti se amamu na nyame asam nye no kore. Listen to me. Sauka sankwala asem ni bia onyankopon fa bone nchew na sedam na sere bone fa che anyasa wo osofo bi wagina puppet akeka sankwala asem we no in the future and in the day of judgment you have a big question to answer. Ya beka quotation bi na ya bisa se asem no ababe ya church no hallmark abaye church no slogan abaye church no national anthem se die ntia ya duru ano die ntia sebe impredia sa jimi I capture Christianity now. So for focus in your do na ababeya money no. Almost in Yankopon comes and you yes to Christo can send me and no ne pagina so kase. And you Yankopon I can take us abem. And you read Matthew chapter 24. Matthew chapter 24. Near the about the letter part kakra. Na enano na anka me fa baby kakra beta wura ntudi ama menchirem kakra ansa na matoa so enti onuani be read Matthew chapter 24 sase free 1 na verse be 6 na yanka sem kakra na yentoa so read Matia sempa eti aduonu 9 ifri baako edeko etifia asem wo se Yesu hye asori fie se ye ho nkom udie Yesu wo hye nkom afa asori fie na Jerusalem no ba be dwiragu ba be sei amanamamufo ba be fa asoli fie no Israel do mo ho atoso no Yesu Kristo ba be hye ho nkom na Yesu hye asoli fie no ho nkom no say let's go na Yesu free asoli fie ho a okro no na suafo no ba ne nchen se wo be kire no asoli fie aban no no ka kire won se monhunu ye inom no kura mesem se wonya oboa esi oboa so eha wonwuru nwufam edan ya twen edan ya mo ho amode mo ho atoso Israel Jerusalem we na amode ho mo ho no
wenti amamu ntie nyankopon asem yi honamu nyama na madem ho ato so eda we e ka kire wo oba bedwiri na obo ba akokora ne ho beka obo ba akoso Yesu shem kom we no na suafo de bebre wo se suafo de bebre no etobra bi Yesu kan asem ya na ato mu sentedua ntibi kura fi naji okay enti osi obedwiri agu so sansam na Yesu Kristo kan no eno de na eye present prophecy eye somewhere 70 AD ana sankom sene ba mu Yesu Kristo wu ye anche bia be 40 years time ana sankom sene ba mu ma the empire na oye Nero ene Octavia omu nyina kan bo mu ene Titus mu nyina kan bo mu ana omu ekodwiri Jerusalem abrosan ene asoli fefe no enti sankom sene eba mu ntem aha na ni nyina no efa eniema ba besi wo Yesu Kristo ekwachi enti wadi kan kan baako na yensanto so na yenhwa asem bi a asofo ne Kristofo ye de ahohwa ye ho a enunti amabonsam ani age paase ye de sanse hunu wei ene hohwa ho to aso na yengoy Kristo ba obeba biu ni mu miensa de ko no etifia asem ni tie o se Yesu Kristo eba obeba biu Yesu Kristo man na obeba biu na obeka ho asem yenko na oten ngo beposo no esuafo no ba ne nchen wo afa ba bi beka se ka kire yen da be na ye no mbeye ho na eden na beye wo ba ni wiase awie ye no ho nsenkyerene na Yesu biase won se monhwa no obi ana adamu na nipa bebre de medin beba abeka se mini Kristo no twen tie mese asofo bebre si die nti ya duru ha no unsa madika kansem bebre boni akese ekoso ne niam hu na ekoso nyina no asofo bebre ne Kristofo bebre se eye sasem na Yesu Kristo kana na abam oya sofo na wutie mi na so Kristo ni amabasa mbeka tworo se oboa oya otrofo tie enye nyankopon kom senti ne yaduru ha esuafo na ko Yesu nchen wo bepo no so mo bepo no so no mbisa so wura ka kire yen se wo beba ho ka bibi kire yen senkyere ni be ne yebehu tie Yesu Kristo bi na no asem odi kan bi na no kan ne ze munhwe yie ka se munhwe yie enya sa na wo ho sa pepepe na wo repeat it again no mu hu se Bible sa na Bible kan ya verse 3 no verse 4 no 4 o say na Yesu biase won se monhwe na obi ana adamu na nipa bebre de medin beba beka se mini Kristo no na obeda ada nipa pi okay entitie sa wo ka kire me se sansema Yesu Kristo wo kan na ada no se ye Yesu Kristo na ase nkom ntine na ada ba atoro difo da nipa me bizaw tie na wanka se bu anafa Papa Jesus, when you talk, listen to yourself. Yesu Kristo be na no say me kire ma wie brem nsankyere ne beba no asemo di kaka say monhwe ye so it was a warning. O papa tu kwan na papa u bisa papa say meja ukwa na chidie ne besi na papa be na no odi kan de kokobo di kan a na me bisa say ade ne besi ne e papa pede wai eye kokobo si monhwe ye no obi amedadam efri say me koneti no nipa bebre baba besimachi abedada mo nipa bebre di midi baba entimu hweye entira otu aso na fa ode kofa mo a o kire niama bebre mu e ka niama awie bre ne mo ebesisi ebetese sa 24 na ya ready no said no wana ne ye no nipa didi no mawale when tie urade asem ekopum se ensu yire be kata asase ne so eno e wo Matthew chapter 24 ya ye kenken ya o kan dru efom kakra wo se mu beti okon ne akosem baabi a Yesu Kristo san kase so verse 6 no wo se na se mu hu ne ma we ya ready ko from kakra na de memfa e ho ne nsi verse 6 no o se na mu beti okon ne akosem monhwa no makoma antu every say etwa se eba nanso na awiye no nya nuye tie o se mu hu sa ne ma we ya ho tie ne yo mu hu sa ne ma we ya mo ma mo akoma antu every say etwa se eba the word etwa se eba no awiye brane mu ensam anase ne ma bone na eba besie no Yesu Kristo se etwa se eba no ene se
wadi kan amboye koko wadi kan siesie ya adwe wie wadi kan kire ye de sese ye anu wadi kan kire ye se de bebe wiase nya ye nada atura difo eni nkontompofo na beba enti Yesu Kristo adi kan ma ye mfela no wa ma ye information no enti de esese ye ne se esese ye bisa se eni esa atura difo ne ba sa nada afo ne ba se sika ni bra honhom ne ba wiase na honhom ye adwuma wo no ba so nipa anti Awurade asem wodidi no ma wale no eba ya bra we so ede yi nesesa ye no menti so fo bi ebisa no sa kwese ne da menti se generation we mu nipa bi ebisa sa asem ne da emom dia ye ka de ho kase pa ye Yesu Kristo ne kente twase bam na sa the same verse no Matthew chapter 24 no yanko 45 ne yehwe asem ya Yesu Kristo eka efa the same enkom se no enti wose nipa bebere di midin beba oba bedada mo enti mu hwaye hwaye ne kire se be very very skillful, be talented ma wadwi mu mie ekoba ne adwen fa so ebie adesua Nyankopon sem sua ende bie ni ema ya tenia ma bebrase dene ema yetime dada nipa Ephesians chapter 4 okay 11 di besi 14 o kire mu say eye motofo ne chinchini wase na se mo nkyerɛkyerɛ nipa ma na enyini a ombeye se motofo a enkyerɛkyerɛ mframa biala ebe wo so biribiri atwe wadi akɔne ba nipa bra de 20 ase ne se obi oye baby Christian ne dada no onipa bi ne wonim Nyankopon se mebetimi dada no enti atoro difo ntimi na do mo manyini atoro difo dada nkola enti se Yesu Kristo se atoro difo beba de a eni se Yesu de fa atoro difo enti atoro difo ne beba no na ya prepare ho enti Yesu Kristo ka se etwase ebaba nenso enya nsunsanso e wo church ne so ena church ne ye hwe ha yensu hwe ni ya bonsa Bible studies ehia asofo aha ne hia me pa ade hia asofo wasase so Bible studies nka ho de hia mo pa esikaje Bible studies de o ma no keka no America se hia o mo ba hia o mo o se mebo a me bi se wasem o ko asole na sa Bible studies na members ne ma na asofo na ka ho asema sa na o mo ka no o ka no slow baka eniano onke kama ho Bible studies mo mfam hu nsam yese ya na okasa but eduru wafe any title ho asofo no mo ka no say eduru annual harvester yentimi nya yakana sa fa de bo ho nkyerɛkyerɛ fa boso memiensa afi biao ebeka boso memiensa me aba afɔde a ande ka mezi quotation for giving ho tokro bi esaba motom ye be yaba and to giving who teaching say there go to Pentecost, go to Assemblies of God and then soli aka ye be kyerɛkyerɛ na kwa ye be fa so be bie wani amo hu awie bre ni mo hintasem ye mbu ni andada me say osofo bie ni watikro mo de ye adwuma ena skills na Nyankopon de ma ye no tie method no de ma ye no wisdom no de ma ye no yanka ho asem da emom die hia ya anuanom de Nyankopon kan bia no kure ena atradifo na abai sadi wa kan se nipa didi no mawale hwe nipa wa wiase o ka bi bia nipa nte ase Nyankopon asam de no kure o me wo sasofo bi kasa sa ho na me nyankama ankama kwa chase ankama bune titia o just ma me katron solution na ode amaye ne de yamfa hwe solution ba ko ode amaye wo Matthew chapter 24 verse 45 asambe no kai wo say ti asemo say nko apa ne nko abone good na oba be kire osofo ana say leader we a good leader any leader we a failure a good leader a good pastor and a bad pastor oba be kire was say enko apa ene nko abone yan asofo ye Nyankopon nko a o Nyankopon fredi adwuma bi ase yensa se ye nti oba be kire adwuma na odi ase yensa na enko apa pase do mu se no read na hwan kra ne akwa no kwafo ne obadwemma ne urade no esi
na sonfoɔ so sɛ ɔma wɔ n'aduane ɛberɛ a ɛsɛ mu nhyira ne akoa ne wura ba obɛhu no sɛ ɔyɛ saa nokora me sɛ mo sɛ ɔbɛma no adi deɛ ɔwɔ nyinaa so na sɛ akoa bɔne no ka no nakoma mu sɛ me wura ɛkyɛ ba na wɔfiri aseɛ boro ne wura akoa na ɔne asabofoɔ didi no mu a akoa no wura bɛba daa n'ani nna no kwan ne dɔn a ɔnim mu na wɔbɛtwitwa ne mu ɛsenesini na wama ɔne anyatwɔnfoɔ anya kyɛfa korɔ ɛhɔ na osu ne sekyerɛ wɔ. Amen. We hefa na wakenka sesi ai. Matthew chapter 24 verse 45. Na kyerɛ sɛ Yesu Kristo asɛm akenka nso Matthew chapter 24 hobi. Baabi ɔka sɛ atwerɛdiifoɔ bɛba no. Ɛhɔ na wɔ. Baabi ɔka sɛ nada bɛba. Ɛhɔ na wɔ. Ɛhɔ nso na asɛm wɔ. Ɛhɔ na wɔ nso. Na mimi bisa sɔfo ha de ɔmu. Repeat the verse again no mu ntie ne ye. Ɔse nkwapa ne nkwabɔne. Okay. Na hwan koraa ne akwa nokwafoɔ no ɔbadwema a ne wurade no asi n'asomfoɔ so sɛ ɔma wɔn aduane ɛberɛ a ɛsɛ mu. Ɔse yɛka so obi nim nyansa a ɔsan yɛ nokwafoɔ leader akwapa badwema ne akwa nokwafoɔ no ɔse ɔno ne obi a Yesu kyerɛm ɔso ɔno ne obi a ne wurade ne si ne fie so sɛ wɔhwɛ ne nuanom so ne nwura kwa so na ɔmo aduane wɔ bere sɛm tiɛ ne yo na kyerɛ sɛ yɛka so obi yɛ good leader obi ayɛ good pastor or you so time and season and I say or you're very very conscious on time and season and the particular meal aduane party says what the man wura kwa no obi so say ho akora ne akwa badwema ne akwa nyansani no ne badwema no ɔno ne de ne wurade na si ne fie so ɔhwɛ enkoa no so na ɔmanya dai ɔmo aduane wade ade brɛsemu entity say wa we brɛ mu ha na sa sɔfo se nyansafo am ibisa what type of teachings na say dem church members no program ye friend healing the church me say asole ne yale na yale na free pulpit ne so somebody is responsible obi na adua o ne abeka ho asem ye gu so sesaba wo se akwa badwema ne akwa nyansani no abiribia wo dwene kwatiri wo hu say no this is not time SSA, Mrs. 21 days of spiritual breakthrough, 72 keys of divine breakthrough, 21 days of heavens to kiss the earth, 21 days of kill him for me, 21 days of operation die your enemies. This kind of programs. And you my year programs are ye nyina asole ben na akọ mu a won say o ma sesa revival anaso ma say program ni team ni say awie brem asamba na Nyankopon kai nti aba be sua ho ade asole ben na akọ mu sisi a ye afi ba akọ si wo ye bosome miense wo say ye pese ye sua the sense of the end time and so 40 kroma so mu so nyansafo bi ma daw am so mu nim nyansa che obi okroma okoka no mbofu yes say nipa woni mu nyansa wo ye good servant no or you very very conscious on time enti senke ye nyansa fo mpa ebere we mu ebere be mu ne wo enti de na sesa nke ye o de sa solution we ni sa idea we nyina to nkyɛn ana de ehia wa ya ana da we Matthew 24 was said ye na wana na nipa didi no ma ware ɛna hɛ o ka bibi nipa nte ase nipa mpa nyame asɛm ye no kore ni friend ni sofo enam so ama eneze meba me do tech na obi asese mfidie bi sa ono de no kra de say sa chargeable speaker ne bi eno apɛ battery keto ba ko no charge na esi ne nkyɛn na ebo nachi ne mfifrete no na hwɛ ye wiase aye nyame asɛm ye ne kra oni adafo yesu ba ye ka bi a muntie ena hwɛ ba bi abɛkɔ bi abɔne urade Nyankopɔn tie adwuma Nyankopɔn de ama asɔfo a yɛte krom ha yɛde yɛto ba adwe no mene wobɛsua nneɛma bebree akɔ akyiri mene woba bɛsua de akɔ akyiri ho yɛba be make a huge distinction differentiation about the gospel of Nyankopɔn de ma yɛn yɛba be teaching the differences between the gospel of salvation and the gospel of judgment asɛm Nyankopɔn de ma yɛ sɛ yɛmfa nkɔ abɔnten
ye ba be sua ne ye bisa se yate ase na de ye gina bonten ye di agro anasa mamre bia ye beto so obi ye ne ye bie bedu baby na edom edwam abonten ni peto na de ke ba ben pimpo zoom boom ubon so bi gina when ya da for me kan fu yes ama wan fa wo me radia e da yesu ba ba mo obi sasa wo ye no se me kan semba nti wa wo gina edom wo dede wom na wo kan sempa nti wonim se bible se ba bi ni pa japade ho na nakoma wo obi ye business no akogina wo sa wo twe na adwen se yesu so enti sa wo jemre na wo ko nipa ne nche 101 na nipa no nya na tension na wo ne di nkomo ye no wote ase a ende se wo gina bonte fifire tu ni na de na nyansa wo ba ye baba to se nkrofo bi ye nti obi ye bi ye be sua de akwa kire bebiri ha ye be ko great commission ni mu ye be wuram ye wura great commission mu ho na ye bete the different types of evangelism wa mu gina bonte ni nyina be susa wo gina bonte emfie bebere u preach ye de 30 minutes no adro 5 hours bebere kropo ya kromfo bundi problem sa wo mu sika ko sa Ghana no de bia me kan say me say the seed of Africa the land of Africa the continent of Africa is a fertile soil or a fertile land for the seed of the gospel was see onipa bibini asase no anasa bibifo yasam yasase yakoma yasase be de e de mawrade asem onipa bibini on openyankopon asem keke Ghana for penyankopon asem keke ento oduru ba bi kra no hu se obi ye siranka nyami ahso ma de patch ba for de na nyankopon ha so ma de patch me wona abaje ho tax urade sister ne so duro no de bi atom Ghana nipa do nyame to de sense dwamanfo kra ko bo tutu bra no oduru ba bi no hu se ya kanse mpa bo so ato ofen tamane ko so enche ni twa so why the more we are increasing the more we are failing entity wa mayen solution bi wa ha wa mayen solution wa chere solution bi say akwa panyansane ni akwa badwen man o de mere ye dwuma no what the kind of meal the kind of food that is what dem and na yen sa quotation we this sensitive scripture me hu so fo bi preach that de ya exercise nyansafo a ye betimi educate ni pa yie ebie ni pa adwen mu ame hu ba bi eduru no ye gyan ni nya ana de na ekọ empire ye bo nyina ye efia ba ifu be wu atamfo di me so medwuma mawale makonto ade ame ya ne se ye asofo ne de sa adwen na se members ni trim ama se members ni nyina ni brade ni brisika metimi aka cho se corruption na asenta wa Ghana no asofo di mu tintiman because se me no kasa no asoli bia ni kroma oni ska betnya kobio ana sika no so ko wia kra na de baya masa de ehia se ba fodi abe kase ya be yo elder enti afacha chene so me nipa dan ya tutubotomfo akromfo nti ye pusi nipa ama nipa ni brade ye wia ni asa be gina mani ana Christopher amaba o mpe no kre de Yesu kan na dare akase na edi e kire no nipa be di dia na da hoy me time no aso enti healing the church crusade dia me di ba wi no Osei se won hu yale a na wo jitum za wo yale a ebe ma another problem enti se hu yale kro no pote se ye hu yale kro pote yale na you hu the type of remedy se ye de kan enti dia me time na so ya de besi ma yan hwene yan fa few course na yan famre wiye ko me time na aso Rome was not built in a day. Katimusa ebrano wo ha ke benya motra kire nsemu but who tell me sisi a Matthew 24 na read ni asase efiri soro ya read soro de no na ya ba fam and it was warning Matthew 24 wa obeka say Yesu Kristo tin ya duru ha bia no o ya torofo wani efira wa bon papa so ya Bible ni ye aya warning wo de ma ye ne mo manya Nyankopon pede and Matthew 24 was a warning, a caution, not the true will of God. Enti sa enkwasi asem na akapcha cheche no enye Nyankopon tin abam na mom no ye na sesenke hu bra ye wom asofo na we nipa no so no ne ya kire kire mu ye ne ya anya ene ye de sikaje
sikadie sikawia edan emfidia kase to ene yede si ene so ena members na aye kana no mu hwe sika brajaman sisentade basa yesa begina mo man ya de blame na to mo so omo so abonte no ma san dia tom se ane aye arade wo hu ya mobo Amen. Omo aye ni ntimi mfa asem mo branse dia ne mo nyabo Yesu de mo. Amen. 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 Eti time no aso eti ebe na afa few course nya pon why aha manfa ko ne ba kokura wan hwe a na microphone ti ase amaye aha enti no ha ya ba no so be make sure say the time na be adwuma. All right, it's young 0551 931 931 0551 931 931 0551 931 931. Pacho bet me above na fe any penny kasi so for didn't come na bibi a chire wa Yesu bia no. Pacho wet me e dia to nanim. Yeah, that's will be first caller on the line. Hello. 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 Good evening. Good evening. Pacho odifoti odi maybe akasa free. I'm Kasa Free Tanoso. Pacho odifoti. Pacho says, Papa peti you. Me pacho kasa. Okay. Me mo can be no. Said you in from working from Wamba and the Bobra. Now then the Kasa query Matthew 24. I say a sign of warning na Yamede Manema. I know say so nipa a fire. Never be near a traffic light. Say a so radar, it means say a danger. A so other colors a yellow na a warning. And a green is the minimum. And it say a so a yellow one na any a warning. It means say you are near towards to the red one. A danger. Nti sɛdeɛ na sɛ preacher ne ka no deɛ na wɔka no anyway na wɔka na madwene yɛ mena kakra sɛ ɛhɔ ne deɛ wadwene yɛ ɔno asɛ sɛ ha ka baabi a wonte aseɛ na because of time ai sɛ ɛyɛ warning a it means sɛ obi ma wo warning sɛ be careful anaasɛ hwee a okay it means sɛ sɔnte biribi de si okay enti me sɛ masɛm a mebisa ne sɛ Saudi was here based in a ono ne pe anase efri baabi efri e bonsam na de ba anase nyankopon na ba be nyankopon na de ba nyankopon na de bon ne ba wiase times oh nyankopon na de bon ne ba wiase abre baabi o tie enye nyankopon na de bon ne ba wiase ba nyankopon e ma won say we en e ba wiase ana was won ne mo de an was yenye was won ne yenye dey Sheye, it means that be my one year, needs a sheye. Sheye, is a saying. Now, be my one, we had the no ball, because I say, what shall say, the sea, say, who won't be this year. When you say, saying, okay, good. Sir, Asama, ye came, say, my warning. So I won't be buy, that will preach every last word and then a major soon. I will one year. Oh, okay. The last word is now okay, you know. And then the mammy, because they buy and now one year freezer. Oh, Yanko 0548 931 931 0548 931 931 and 0551 931 931 about you with my friend and the course no SC a brain and I bring to be to me after 0551 931 931 and 0548 931 931. There's a call on the line. Hello. Good evening. Not going to me. And I bring tea. Pacho Bakwa by say went to me and from the beginning. Hello.
Hello. Yes. Mm-hmm. Because this is everyone. Hello. Oh. Not. On to me. Okay, I am. May they bury on. Enti Yanko Poya Doma. Hello. Hello. All right, but you deal Papa T. Yeah, picking up with you know. Because this is near Bamini Private and Penocre. Because all you do kind of a phone or warning. It's saying, at more can you ring down, can you cover for what my work can be between an almost one. In your short to anyone obey your rabba. Menso Mati, okay, you. Okay. Hello. Not. Honestly, to me. TFS here, yeah. Of course, neighbor, but we send a house in so be friend. Yeah, the baby seeing no nipa no odi kind of friend no said or kind one team free so oh yes I see free baby near baby draw a hantina the DC ni say kokobo na ode man na o kire say yenya bibi na nka so hwe ne sa mane ni na yem free and me can see so kire wo penye penfa say asofo ne yen sa solution no na sa idea na nyankopon de ma yamfa nya adwuma enu nti ne yaduru baby yaduru no nti no program fe ne healing the church esase ani ba ye ho so na ye the right thing ne masesa enti nyankopon adoma next week ye be samba na ye de onyankopon asama ye aba enframam enti wa opese ofre me personal line no how dem me my personal line no na me free ha na wa free okay 0244 87 46 97 0244 87 46 97 0244 87 46 97 and as a member course I already see intino or make me feel it and I go part of next week Friday now I say yes way back we can by a time and continue me adama why ochina net das next week next week ba miss e be san e share o kasebidi so na afi nyame asem ya san de ba beto so ntimo am offer lines ni nyina ne yesre mu am betumi afre papa number no na nkomo bi eto aso bi an pa chomo timi no edi oso at ya da asi bebre erade onka ye nyina yo ba mompa e twato erade asedanka odin onam yeso abegu aba ebo a o man ntimi mfa asem mo branch odi ne manyamo yeso dem amen. Amen.